300 years ni na eye na ase tu odi kan wo ya abakosem kese e de wo si Asanteman mu ha for ye gusua ye wo mensia nyasem ketwa feature dionunum afia ma ankro de okro enkro di besine Otumfuo Osei Tutu otoso mienu de otu okro wienu okra wienu obrawe ngoma so Asanteman de ne de editwam adan mu nyina mu abrempon adan mu nyina Otumfuo adan kura mu nyina okukudam na wapa ano e wa hanum a enye asem ketwa na menya me ankasa owo abrempon franchen bra ehima sa wo ho ye de enkopon adaroma wan kasa na no ene minim so wadi card wani ehudan da kopem se na yeza betwam ya ye shedan yase no na ye ba ha behwe abribia na ye hwe ahase na ehu de ekoso na engrofo kwa akeka se ha ya ton na manchi afa na nam so munim de amoka azase we free ekosi anyina wa abakosem na emu peja na ehu de na ewura wo ya ma Asanteman ye da na se na enade eden ye wura mu mesi adutwam o eden mu santehene oti ase ena wapeja si ho na wo hwede na oye ya e kai ye niema bebre 300 years ni ena ye na ase tu odi kan wo ya abakosem kese e de wo si Asanteman mu ha na ne ababio a wasan abai wono nso ya abakosem a ebeda ho afebo sadia ye kai di odi kan sa Asanteman won na di aba sa na ye kai wenzu se wonu ma Asanteman emu apeja aduachi chese ye ya ne ya wo ye ama ya aka na enti Asanteman ka enam ye wura so na ababi oso enne obi ati Asanteman ka ye wura da ase ade a wa ye we adutwam anka aka ne no na anka ye bibi na se ebe fra ho nipa beba ye de ye aka de si ehegyini ye kase ase obi abeba gisi ye boka no pi akwa han konwa ni aye sei eti asura ye eti adwen wo mu o si mi peja su apra ko pe na da chinchiri ma no o ma me boka se de na me ba ye ya ma be boke ewra e da asie mu o e da asie bu na me se o kan asem bi na nsan wa se me wa mahine samu amaka ewo man yi mu said ya wo yo man hini bi wo ba bi a mewo bi wo seso e wa Asanteman mu se dwaben se mampon se ofin so enti wontimi nya se santehene da peni nwuma a oye so wontimi nse santehene na wonye no so da yewra ye da asiem yewre adan de ade ba ko a person bi sa se owie na nim se nka be na nanom nko a sebe santehene ye ni bibi ananoma manhene no mu ye omu bibi nananoma manhene ma no mu ye omu bibi ene nananoma brempon ne omo maka nyina ye omu bibi a na eja se Asanteman dan enso no asofo biem ade amaga na nyina bibi a wo pese wo ye bia no eno ansa wo be fa kwantempo no so no edan ne da ho a wo tin de enti na me ka kira wo se etira eso da ye me se odwen kwa akiri odwen da ache wo se de na ase etu odi kan ebe yi abakosem a eda ho ma nchiri man ne 300 years ni eda so boni din sa na we nso eba bio yi wono nso obe ye de ato ne ye de akai na febo o se de na se abebi odi kan be ye no eno na de ya bedule we nso de aye wadua ma won nchirima omo beba omo nso ebenya so mfa so me kan bi o se wo kasa ye no na nanom nko ade anka me ka to se de ye hia o esan se de ye hyechini ya ase ye susu sa Asanteman mu ha de chini ye kase ase de e chan bibia eno so na nmonyam wom na mmom afoforo a omo ntichini ya ase omo na yewura adwen omo ade ohye bi abeto nananom so se wo de wan kasa wura wo som no de wa ye yewura ye dwaben manhene kasa no wo se sebe wa anyiteku sempo amfa mfiri o manhene bia ho anase obi a ho wono a na eja wayo we edi ohye bi ebeto nananom amaka mo so se ne mo so mukuro na wo se mo nso ye bibi ma men ka asebi ncho tro konkron me kwa sorry tro konkron ka asembi o se Yesu se udom ya di mahede so o se mo nhwe mi nsua me sa na Paul kan
said ya me Kristo na me sua no enti se wo se wo do Asanteman na beta Asanteman mu dia konwa wo Asanteman mu dia de ewura ho ye no eye nsan na ho ma wo sa wo su be ye bi wow sempo untimi nye nu se ya fa ko so ne wo de na peja wo so kuro Asantefo ye nenamu ebra pimso wo so paja ne mu no kɔ no de ye tete bi no mo keka we de ohena yade na nanom bi na sabia kronto wo mo ton sase ne wi a wo mo nkai wo no kurom ba bi wo mo ankasa bodwa krom betena kura wo no mu enni ene ade no wo mo hweso wo mo ko mo kurom a wo no mo nkoye bi wada mo ankasa de na mo ka de akire mo me ya na me pese emo mi pusa sanse se ye ka se ye pai afasia se bia mu pra wada se wugidi se wutimu fana se wudwen o ma ho na ye bia ma ama hu bibi si a wani je sanse encouragement e kire se wo ya ye wura nso na ni baje me dia me bom hu mode wo mi krom se metimi aye bibi e dia ma me man me krom ahemfie mi amde me sika si wow oti ase enti se obi nso wa ha me oba Asanteman mu akra no nka mema na eye aba ma ntena kwa nso wa anye ya amde me sika si ye obi takuma nye obi asempoa enti se wote ha na se wo nso se bia mu kwa de wotiye na wonya asase ton a eye wasede se obegya nkyiri ma bibi na daachi e dia bodi de waye yi eye nhweso maye se akane no na ofrantema eko na wofra abie ene ofra entema edu na wofra bia ni nwuma a oye de aka du no ho no so ye bi wow na yesa wo kanitia wase nananom ye nyina ye nhwe so na aya na areho se ba bia ye bodwa kakra bi kura ye behia nipa be se ahenum kura na ebi ni nkura hodum eno de o ka obi kan se ento sabi mi ankasa kura mi krom fanchene bra asase a ye de ato se park playgrounds sabi yaton market me pese me enye ha na me bocha ba dia wo kanu me kensi asam so se nipa ni bi enwe wo mo man ho na sa wo ye ne sa sika ne dia wo beton wo benya na kire se o ti ase nkonwa no wo ba no ye twa adwan na ye do betena akonwa no so se benya odo bi ma akonwa no ni mu nipa kro ni mu nipa ti sa wo ba na wo enjoy sa ne ma ni nyina na wa ankai kro na etoje wa meni wo bewie na mamisa wo yansa na ya sore so sabe wa biem de ama Asanteman Ghana man eni wi aseman nyina sanse wo kan no se bi kura obi wa na kwa me di nkreka ofra broche na opese obeyi di dwumadi bi wonya ba bi kura obedi no nti ye Ghana man Asanteman ni wi ase nyina so ye be fa ne se ye ne aye hene ena asi ya Asanteman dia Otumfuo dia ye nana dia nti obi awura mu a onye ne opa na afutuo ben na ode be ma ye ne a efri na ekoyie no ye be sre na den ye nyem akonya akodi adwumadi o the American akosi nyina ne say Ghana ha ankasa no ye lack maintenance na saanye ma no ene say ade a ewura wa ya ma Asanteman nyina ne Ghana man nyina media Asanteman mu ha minim se mra wa ha ye di mra so pa enya de obi betimi di tumi bi ahye ne se me nana de se media se ye dia no aha de emra wa ha eye atwuma ti eno kra de ke no kwanka meka se tumuda eno de enkanwe hu sanse ye nhyehyeye no wo ho fititi won so ba no wa beto aso nti ya ade a Asanteman mu obi ani babi owodi o so wo hene tene a wo ho woni ho wudi mika woni babi akwa akodi sani nhyehyeye ti nti eno kwa de kire ni ase mi gina Asante ni Otumfuo Osei Tutu a wotoso mienu abebi onu no ono ankasa na sase one ne maame wonu matenaye enti menka se me ne fanchen bra ba panyini ena me ne no abonkomo ono ane nana ono ankasa nana no owo abrempon wonye ni pato ena me ne na abonkomo e de afa sebi ade fefa opimso ada na de ni mfisia aduonu enum a wo hye ho fa se de medical ka na firi afiapem ankono aduokonkono edi besineyi ye kwone akwa akotro so de mama ha nyansapo kasa mfonyini wo de ne se wo subscribe wo share na wa like na de wa dwenkyerɛ so de ato ase e de amam ye mamu nyina mmo ene hwa wo gya hene wa edi no aye abusua pani owusu
tio adenti ne ebube ne brebe ze se ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sane fa nyansapo aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro mantuma ye fe ni din de sein ni din do obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na amerikasa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina